أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Uzuni manyamfose komishani konkro Muhammad sallam pensono ekuntu ahodo bi a ekokoso na efa ho no ekuntu ba ko ye Sariya Hazrat Ghalib bin Abdullah Laythi ayesuma no mano ko Fadak. Hazrat Bashir bin Sa'd radiyallahu ta'ala anhu aya Shaban bosomeno afia toso ensonum ana yesuma no mano ko Banumura fono na Banumura fono ekumono na omo a omka no hunyina koyi nipa aduasan. Komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebra ote se yakum Hazrat Bashir bin Sa'd ene asrafo no koyen obobo Hazrat Zubair bin Awam ano no kache ne se kopem se obeduru saabia no a yakum Hazrat Bashir bin Sa'd enkrofo no na sala otumfo mamun kunim die dia ene mamunja omu bia wo modi bone no atamfo no mamunja omu. Komsheni konkro Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebo a asrafo a omo sahabafo wa hamienu na omo franka ebra Hazrat Ghalib oben bia atamfo no wono osuma obisa onko yenhwehwemu osuma Hazrat Ulba bin Zaid na ode enipa dukan no so omo nko ba bia atamfo na bobo omo mpata no no muhu ko fuku bi wo ho na omo saba Hazrat Ghalib enchen no mbebo na mane fa nsam nyina ho. Hazrat Ghalib eko nanim kopembra oben atamfo na obetime hu omo yi na atamfo no omo de ahogono edai na Hazrat Ghalib tuntum Allah otumfo no yi na ye na ofre atamfo no ka se mitun insa fremo na okase sa afutuyi odema womo a omka no ho no muslim fo no enya atamfo no mum no ka se me de Allah otumfo ye ba ko pe obi anka no ho no nidin ni suro eye afuto ma mo se munya suti mfama me na mamunya asobrachi ntiam na mamun kontia mashasem biara mesha mamu efrise de ono be asobrachi eno oni chefa bia na abaro wa ya tufuro munso se e mamunya asobrachi ntiam efrise komsheni konkoro Muhammad sallallahu alaihi wasallam kase obi biara be suti amame amir no waye suti ede amame no obi biara obe asobrachi etiam amir no waye asobrachi etiam komsheni enintino samo moya asobrachi etiam de amoya asobrachi etiam komsheni no nti o kan wewe na otintim nuado ewo omuntam no ka asa asumasi ni nua ene asumasi na asumasi so enko kan we ho nti mo he na mumu biara ene de maye nua no muntam ante na mane nkoba se mumu bi ba me nchen na mabusa ne se na de oka mo ho no he na waka se muni bebe obia nti oka ase se me katakbira mo so mon katakbir enka me ho nti ebra ekon no ehye ase no muslim fo no etwa atamfo no hyan na Hazrat Ghalib
ɛka takbir. Sahabafoɔ aka a wɔn ka no ho nso so ɛpom a wɔn se kan na ɛko no ɛhyɛ aseɛ na ɛkɔɔ so ɛbrɛt kakra mu na muslimfoɔ no ɛkunkum wɔn mu ma na muslimfoɔ no nsɛm a wɔn ka no sɛ amit sɛ ɔsɛ yɛn nka mu nti muslimfoɔ no ka wɔn ayɛmmoa no so ɛde baa yɛma onipa biara yoma edu anaasɛ enipa baako biara nya mpɔnkye du. Yɛwɔ ɛko baako so ɛyɛ Sariya Hazrat Shuja' bin Wahab a yɛsoma no kɔɔ Sii kuro no mu. Saa ɛko wei ɛkɔɔ so wɔ Rabiul Awwal hijra afe ɛtɔ so nwɔtwe nim a Hazrat Shuja' bin Wahab anana ɔda asrafoɔ no na ɔmo kɔɔ Sii kuro no mu. Sii yɛ bea bi a bɛyɛ sɛ kwansini anadwo enum akɔntuo ofiri Medina ɛkɔ a na ɛwɔ Basra ana Maka ntam. Na Hazrat Shuja' ne papa din de Wahab bin Rabia. Na Hazrat Shuja' na ɔka saa sahabafoɔ kandifoɔ no ɔmo gye Islam tuu mu no ho. Kɔmhyɛni Muhammad Islam bɛyɛ kɔmhyɛni mfie 6 akyiri no. Ɔka nkurɔfokuo a wɔn tɔ so mmienu mutu kwan efiri Maka kɔ Abisinia no ho. Na ɛbere bi akyiri na wɔn te koowaa bi sɛ Makafoɔ na bɛyɛ muslimfoɔ. Ɛno nti Hazrat Shuja' ɛdane n'ani ɛsa aba Maka efiri Abisinia. Ɛno akyiri no ɛbere a Allah tumfoɔ ma muslimfoɔ no kwan sɛ wɔn ntu kwan ɛnkɔ Medina no. Hazrat Shuja' ɔne ne nua Ukuba bin Wahab wɔn ɛma muslimfoɔ no nkratu etwa to domani ɛkyerɛ Medina. Hazrat Shuja' ɛkɔ ɛyɛ Badr, Uhud, Khandak ɛna ko ahodo ne nyinaa mu ɔka kɔmhyɛni ho na yamama ko nim ana owuye wabra no adi mfie 40. Na ɛyɛ Sayi krono ana Si krono ni nkyerɛ mu ne sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam enya nteɛ soronko bi efiri Si kronim sɛ Banu Hawazin foɔ no ɛɛboa muslimfoɔ no. Saa nso na muslimfoɔ nkuro nketewa na wɔn wɔ no so no wɔn ewiawia wɔn nneɛma ekunkum binom. Nti ɛyɛ Rabiul Awwal bosome no ɛyɛ hijra afe ɛtɔ so nwɔtwe na kɔmhyɛni Muslim soma Hazrat Shuja' bin Wahab sɛ wɔnkɔ pɛ saa asɛm no ne pomasi brɛ. Na ɔde asrafoɔ 24 kan no ho. Na ne yɛsa frɛ wɔn Banu Amir ɛyɛ Hawazinfoɔ no. Na Hazrat Shuja' ɛne nasrafoɔ no ɔmo tu kwan anadwo berenim na ɔmo asuma ɛwɔ da no berenim kɔpem bere a ɔmo kɔto watamfo no ɛyɛ Banu Amirfoɔ no anompa no berenim. Na Hazrat Shuja' ɛhyɛ muslimfoɔ no sɛ ɛma mu ndi wɔn a ɔmadwane no akyiri na yɛnsa ka wɔn ayɛmmoa ɛyɛ ɔmo yoma na ɔmo mpɔnkye. Nti bere a yɛkɔɔɛ no yɛde yoma dunum ɛma onipa baako biara. Na saa akɔnto kɔɔ so ɛnna enum mu. Yɛwɔ ɛko akɔnto baako so ɛyɛ Hazrat Ka'b bin Umair a yɛsoma no kɔɔ Zat Atla. Wei kɔɔ so Rabiul Awwal afe ɛtɔ so nwɔtwe ne mu. Kɔmhyɛni konkro Muhammad sallam soma Hazrat Ka'b bin Umair al-Ghafari sɛ ɔnkɔ Zatul Atla a na yɛ bea bi a na ɛwɔ Syria na ɛwɔ asase ɛfrɛ no Wadiul Qura na Muta krono nso ɛbɛn wɔn. Bɛyɛ sɛ kɔnsini 600 sɛ wofiri Medina ɛkɔ ha. Na sahabafoɔ 15 ɛna ɛka no ho. Kɔmhyɛni Muhammad sallam enya ntie bi sɛ Banu Qudaa foɔ no ɛde asrafoɔ kɛseɛ ɛɛba abɛto ahyɛ muslimfoɔ no so. Na ɛbere a wɔn duru Zat Atla no sahabafoɔ no hu wɔn sɛ wɔn yɛ asrafoɔ bebree. Nti ɛbere a Hazrat Ka'b ɛkɔduru Zat Atla no atamfo no mu nipa baako ehu no na ɔkɔbɔ atamfo no amaneɛ sɛ muslimfoɔ no abɔ anamɔ aba hɔ.
na ɔmo ɛma ɔmo ho yɛ kɔbɔɔbɔa ɔmo dɔm na no na sahabafoɔ no frɛ wɔn sɛ ɔmo mmra mɛyɛ Islam na ɔmo pɔi na ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo toto agyan agu muslimfoɔ no so. Kɔmhyɛni Muhammad Islam ne sahabafoɔ no Kɔmhyɛni Islam ne sahabafoɔ no hunu yɛ no wɔn ɛnwane na mmom wɔn ɛna wɔn de si ani kɔpem sɛ wɔn nyinaa ɛwuwei. Saa sahabafoɔ yi mu nyinaa no baako opraeɛ paa tɔ awufoɔ nim ɛkyerɛ no na ɔkɔɔ kɔmhyɛni hɔ. Ebi kyerɛ sɛ na Hazrat Ka'b bin Umair na ankasa na ne nyinaa mu no kyerɛ sɛ anadwobere no na ɔtena n'aboa so na ɔbaa kɔmhyɛni Islam nkyɛn na ɔbɛbɔ no amanneɛ fa de si yɛ ho. Asɛm yi yɛ asɛm a ɛha kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam papaapa. Nti kɔmhyɛni Muhammad Islam yɛ sɛ nka saa berɛ no anka ɔbɛsoma asraafoɔ ama wɔn akɔkɔtwe nkɔɔfoɔ no so. Nanso saa berɛ no kɔmhyɛni Muslim nyanteɛ bi sɛ adebɔnyɛfoɔ no afiri saa bea hɔnom akɔ baabi foforɔ nti kɔmhyɛni sesaa n'adwene. Nti ɛko a ɛfrɛ no Mauta ɛko no yɛko bi a ɛyɛ hijrafi ɛtɔ so nwɔtwe nim Jumadul Ula bosome nim a sɛ yɛhwɛ no ɛyɛ September bosome nim a ɛyɛ afe 629 nsa na Yesu Kristo akyi no. Wei yɛ ko a ɛkɔɔ so wɔ bea bi a ɛfrɛ no Muta a na ɛwɔ bea bi a ɛfrɛ no Bolka na ɛno no ɛwɔ Syria hyeɛ no so. Na saa ɛko wei yɛ ko nso a yɛama no edin bi sɛ Jaishul Umara na bɛyɛ sɛ kwansini 600 ɛfiri Medina ɛkɔ hɔ. Deɛ nam so ma saa ko wei baa ne atwerɛ no mu sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛsoma Hazrat Haris bin Umair sɛ ɔmfa krataa bi nkɔma Busra aban. Ne berɛ a ɔkɔ na ɔduru Muta bea no ɛhɔ na Sharahbil bin Amr Ghassani ɔbaa ne nkyɛn na ɔbusaa sɛ na wokɔ he? Na ɔkaa sɛ mekɔ Syria. Na Sharahbil busaa sɛ na onyɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne somafoɔ deɛ? Ɔkaa sɛ ane mikura kɔmhyɛni ne krataa mede kɔ akɔma no. Na Sharahbil ɛhyɛ ne nkurɔfoɔ no sɛ yɛnkyekyere no. Na wɔn mo kyekyere no na nam so ma Sharahbil ɛkum no. Na berɛ a kɔmhyɛni Muhammad sallam tee saa asɛm wei no ɛha ne yie. Na kɔmhyɛni frɛ sahabafoɔ no na ɔbɔ mo amanneɛ fa Hazrat Haris bin Umair ne kum no ho ɛne onipa a ɔkum no ho. ɛnna nam so ma Muta ɛko no kɔɔ so. Hazrat Muslim Ma'ud radiyallahu ta'ala anhu ɛberɛ na ɔka biribi afa ɛko wei ne deɛ kɔfa baeɛ no ho no ɔse na kɔmhyɛni Muslim afiri Kaaba baa na ɛnkyɛe ana onya nteɛ sɛ ɛyɛ akristofoɔ Arab abusuakuo bi a Yudafoɔ no adaadaa wɔn a ɛno nti ɔmpɛ sɛ ɔmoto hyɛ Medina so. Ne saa no nti kɔmhyɛni Muhammad sallam soma a Muslimfoɔ mmarima 5 sɛ wɔn nkɔ saa Syria ɛhyeɛ no so na wɔn nkɔyɛ nhwehwɛmu ɛmfa asɛm no emu nokorɛ. Nti ɛberɛ a saa nkurɔfoɔ yi ɛkɔduru Syria ɛhyeɛ no so na ɔmuhunu sɛ asrafoɔ bi aboa wɔn ho ano wɔ hɔ sɛ nka wɔbɛsan wɔn akyi aba kɔmhyɛni hɔ abɛbɔ no amanneɛ no. Wɔn enya apɛdeɛ sɛ nka wɔn bɛka nyamesɛm a saa ɛberɛ no na nka ɛhunu sɛ ogyidini mapa ɛno no ne asɛnsodeɛ no. Saa apɛdeɛ no hyɛ wɔn so ma wɔn ɛka nyamesɛm kyerɛ atamfo no. Na nkurɔfoɔ a wɔn no atamfo no ahyɛ wɔn kutupa ama no kɔba sɛ ɔmpɛ sɛ wɔn to hyɛ kɔmhyɛni Muhammad sallam so no mu de no so nkunim no. Wɔn deɛ ɛbɛyɛ dɛn na wɔn atie nyamesɛm ka Muslimfoɔ bɛka kyerɛ wɔn nyaa deɛ ɛbɛnya nsunsuansoɔ biara wɔ wɔn so. Nti berɛ a Muslimfoɔ no hyɛ ase sɛ wɔn ka nyamesɛm kyerɛ wɔn no saa berɛ no ara na atamfo no hyɛ ase sɛ wɔn to agyan agu wɔn so afiri afanan nyinaa. Nti berɛ a Muslimfoɔ no hunu sɛ ɛnyaa deɛ nkurɔfoɔ yi yɛ nyamesɛm ka yɛreka atɔ wɔn akoma so na mmom wɔn de agyan na ɛyiyi ano no. Ɛnyaa deɛ wɔn dwaneeɛ na wɔn ne nnipa mpempem yi ɛde si ani ɛda wɔn na wɔn de si ani ma no kɔba sɛ Muslimfoɔ 5 no nyinaa ɛwu wɔ hɔnom. Ɛnɛ
muslim fo ahodo mo from so mo muslim fo no we ni atete a mo de ma mediafo komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam epese nka obesuma asraafo foforo akọ na nka o makọtwe sa ankrofo we aso sabre ni mo na komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya nkrato bi se atamfo no a omo epese atamfo no mo yesa na o madwane ntema komshani tu na pede we ehye da foforo sabre ya muso na komshani Muslim etwe krata senka wode koma Gassan abusuakuo ni panyini ana ono na ohwe Basra so no na ono so Roman aban ase na ebiso na otwe koma eye Caesar na kasa na sa krata we ne ebi ana komshani atwere se wode kobo aban na mane se ne nkrofo no ekum muslimfo no du enum na wode asamri esoma eye Hazrat Haris radiyallahu anhu se onfanko sabia no na ehonum ana oka se Sarjil ono ne Gassan fa abusuakuo no panyini ebetima kobasa atwede mu ne fomye na emum onipa no ne din ankasa eye Sharahabil na obisa ne se wo kwahen kamia ko yesa yo komsheni Muhammad sallam ne somafo no aka se ane me komsheni ne somafo na wo mo eche no na wo mo ebro no komnu na nkyeremu amba abakosem ne mu sasem ya de ekere yense asrafo na wo mo kom enipa dunum no kamia ko yesa sa Sharahabil na okasa ankrofo no ban dafo no hu be eninti afei ohwa asama obisa yesa kemel ko ese wo komisheni muslim na musini ya watu se fa asam ko baabi no ya de na etere se na osuro se na komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebe bosa asam no ho amane de etere Kaisar aban se ne nkrofo no ekunkum muslim fo no nti ebia se ekosisa bia na aban no ne ni nkomo bio nti osusu se ene obekum somafo na odi komisheni na asam ne kakoma komisheni no se na be nkoba se asam no enkoduru na obi anso ntimi nyenhwehwemu mfa bone odi no na so nakopo tumfo amana pede bone no antima nhyema na alo tumfo enam kwan bi so ema asasam eduru komisheni se yakum Hazrat Haris nti komisheni Islam ebo asrafo empemiensa se wo monko na wo monkotwe sankofo ya so a Hazrat Zaid bin Harisa na oda wo mo na oye komisheni na ko a o ma na fa hudi tisa jina bre mu no komisheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyi na musifo no yanya nkyeremu se komisheni Islam eyi Hazrat Zaid bin Harisa ana ode asrafo empemiensa kan no ka se sakobasa Hazrat Zaid ewa ene Hazrat Jafar bin Abi Talib on sinanamu na Hazrat Jafar bin Abi Talib suwa ene Hazrat Abdullah bin Rawaha inshananamu na sakobasa no suwa ene obi biara muslim fo no bedo apen wo mu enyi ne se onya wo mo ba no dafo nti yuda ni bi efre no Norman na honum okase Abul Qasim papa we ne kwan na yuda fo no edifre komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam kase no kase komsheni sawoye no kwafo somafo ampa ene enkrofo abobo mu din nyina no omu bewu akwan o se eye Israel akomsefo no so omu esoma asrafo ekon bi na omu bobo enkrofo bi ni se wewu we enyina nanamu na wewu na wenyina nanamu sempo omu bo enipa wa ha edin a saa wa ha ni nyina no ombe moja adansede ewo kon mu ne saa nti saa yuda ni ne ka kira Zaid ye wonsamanse ntentem se efrise se komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ye nokwafo somafo ampa de a ene nyaade abesa bankam obesa bankwam na Zaid ka sa meme ogidie dada se komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam oya Allah otumfo na kwapa na ehonum na Hazrat Jafar eka se komsheni sallallahu alaihi wasallam mema amene ne mepa aforbo ade de maun na minim se obe Hazrat Zaid penyini Adam so na komsheni kacha Hazrat Jafar se ko na wo nim de edimu
ti kɔmhyɛni de frankaa fitaa ma Hazrat Zaid na ɔka kyerɛ ne sɛ bea a Hazrat Haris bin Umair ewuiɛ no wɔn nkɔ na wɔn nkɔbɔ nkɔfoɔ no amanneɛ mfa Islam so wɔn gye tum a ne yie mu a wɔn anya tum deɛ ɛnea momfa Allah otumfoɔ di na mo na wɔn mfa nsi ani. Kɔmhyɛni Muhammad Islam wɔgya wɔn kwan na otu wɔn fo na afutuo no mu nkyerɛmu ɛne sɛ asraafoɔ no yɛ krado na wɔn yɛ sɛ wɔn bɛfiri Medina akɔ bɛyɛ sɛ kwansini mmiɛnsa mu no ana wɔn firi Medina kɔduru bea bi a yɛfrɛ no Joruf. Ɛhɔ na kɔmhyɛni Muhammad Islam gyaa wɔn kwan bɛsii Saniyatul Wida. Na ɛhɔnom ana ɔde afutuo ma muslimfoɔ asraafoɔ no sɛ meka kyerɛ mo sɛ monsuro Nyame na mo ne mo nuanom muslimfoɔ no ndi ne yie. Momfa Allah otumfoɔ din no ɛnkɔ na momfa Allah otumfoɔ din no ɛmpo ademmɔyɛfoɔ no ma mo nsisi wɔ bi ma mo ndaadaa wɔ bi ma mo nkum abɔfra a wɔnom nofoɔ ma mo nkum ɔbaa biara na mohɛ no moankum panyini biara na mohɛ no moantwa nkyerɛsua ma dua biara na saa nso no ma montwa dua bi mpo ma montwa dua biara na ma mombubu adan biara. Saa nso na ɛyɛ asraafoɔ no baa nodafoɔ no kɔmhyɛni Muhammad sɛ ka kyerɛ sɛ sɛ mohyia abosonsomfoɔ bi a ɛneɛ nneɛma ahodoɔ mmiɛnsa mu no momfrɛ mo mmra baako ho deɛ ɔmbɛgye ato mu biara no mo nso monyi ntom na mohɛ no ma aha wɔn mo deɛ ɛdi kan ne sɛ wɔn mo ɛbɛtu kwan firi wɔn mo kuro nim na sɛ wɔn gye to mu deɛ a ɛneɛ deɛ yɛne akwantufoɔ no ɛkwan yɛde akwantufoɔ no faa so no saa pɛpɛ na yɛde bɛyɛ wɔn mo na mmom sɛ wɔn ɛpo na wɔn ka sɛ wɔn ɛnyɛ deɛ muslimfoɔ no bɛhyɛ wɔn deɛ ɛne deɛ Allah otumfoɔ bɛhyɛ mo no ɛno na monyɛ ma wɔn. Na sɛ wɔn po ɛno nso so deɛ a ɛneɛ monsrɛ jizya ɛtoɔ no ɛmfiri wɔn hɔ na sɛ wɔn gye jizya no ɛto mu deɛ a ɛneɛ ɛma mo ha wɔn mo na sɛ wɔn po jizya no nso no ntia deɛ a ɛneɛ monsrɛ Allah otumfoɔ nkyɛn mmoa na momfa nko ntia wɔn mo. Na sɛ motwa nkɔɔfoɔ bi ho hyia na mopɛ sɛ mode saa nkɔɔfoɔ no hyɛ Allah otumfoɔ nsa deɛ na sɛ wɔn hwehwɛ ahoma mu firi mu a ɛma mo mboa wɔn mo. Na sɛ mo na wɔn ɛbɛyɛ apam biara a ɛma mo ɛna wɔn nkɔ apam ɛwɔ Allah otumfoɔ ne mu wɔn agyanom edim sɛnɛ bɛyɛ a sɛ wɔn po apam no a ɛbɛkɔ atia wɔn agyanom din. Na Hazrat Muslim Aud radiyallahu anhu akyerɛ asɛm nim sɛ kɔmhyɛni Muhammad Islam kaa sɛ Zaid bin Harisa bɛyɛ asraafoɔ no panyini na sɛ ɔwu a Hazrat Zaid Hazrat Jafar bin Abi Talib bin ɛbɛgyina nan mu na sɛ ɔno nso wu a Hazrat Jafar wu a Hazrat Abdullah bin Rawaha ɛna ɛbɛgyina nan mu na ɛno akyiri no de ɔmo nso wu a de muslimfoɔ no pɛ bi a wɔn nyi. Ɛhɔ na Yudani bi a na ɔte hɔnom no ɔkaa sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ mpa sɛ ɔyɛ nokwafoɔ deɛ ne saa nkurɔfoɔ mmiɛnsa wɔbɔ mu di nyinaa na wɔmbɛwu ɔko no mu. Ɛhɔnom na ɔka kyerɛ Hazrat Zaid sɛ meka kyerɛ wo nokorɛ sɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɛyɛ kɔmhyɛni nokwafoɔ pa deɛ a ɛneɛ wo nsa mba w'akyi bi mfiri ko no ho. Na ɛhɔ na Hazrat Zaid kaa sɛ mɛsa aba fie ebio anaa memba fie bio no megyidiɛ dada sɛ kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam yɛ Allah ne somafoɔ nokwafoɔ. Ɛda a ɛtɔ so no na asraafoɔ no ɛhyɛ wɔn akɔntuo no ase na kɔmhyɛni Muhammad Islam ne sahabafoɔ no bi ɛkɔɔ sɛ wɔkɔ akɔgya wɔn kwan. Na nyadeɛ a kɔmhyɛni Muhammad Islam asoma asraafoɔ kakraka sɛ wɔ abrɛ ɔno ankasa nka ho na ɔde ma ɔyi obi sɛ ɔnda asraafoɔ no ano a ɛte sei da. Na kɔmhyɛni Islam tɔkɔɔ so ne wɔn nante kɔpem berɛ a wɔn kɔduru bea bi a kɔmhyɛni Muslim firi na ɔde wura Medina mu na ɛhɔ yɛ bea a mpempea na Medinafoɔ no wɔn kɔgya wɔn ahɔhoɔ kwan na ɔkaa sɛ metu mo fofa Allah otumfoɔ no suro ho
metumfoɔ ɛfa nyankopɔn no soro ho nti muslimfoɔ ɛka mu ha mo na ɔmo kɔ no mo na ɔmo ndi ne yie momfa Allah ɔtumfoɔ no din ɛnkɔ saa ɛkɔn yi na momfa mo ani nkyerɛ Sham ɛyɛ Syria na mo ne atamfo no nkɔkɔ nti sɛ mokɔduru Syria mobɛhyia nkurɔfoɔ bi a wɔn ɛte nyankopɔn no asomneɛ a wɔn som nyame nti mohɛ na mo a ha wɔn ma mo ntete wɔn na saa nso na atamfo no man mu no so ma mo nko baabi a na ma mo nko abɔfra biara na ma mo nkom nifrani biara na ma mo nkom obi a ne mfie akɔ soro biara na ma mo ntwa dua biara nso na saa nso na mo mbubu adan biara wei ɛne wasiyat afutu akɔmhyɛni Muhammad sallam de ma wɔn na ɔdan n'ani na muslimfoɔ no asrafoɔ no ɛtoa wɔn akonto no so ababa bi foforɔ azat muslima wo da kyerɛ sɛ Allah ɔtumfoɔ no nyansa nsoronko mu no sɛnea kɔmhyɛni kan no saa pɛpɛ na ɛkɔɔ so de kan Hazrat Zaid na ɛwuiɛ ɛno akyiri Hazrat Zaid Jafar ɛbɛgyina ne nan mu na ɛno akyiri no ɔno nso wui ɛno akyiri na Hazrat Abdullah bin Rawaha nso so bɛfa asrafoɔ no tumi no de kuta ma no kɔbaa sɛ ɔno nso wui ma no kɔbaa sɛ kakra bi ne nka muslimfoɔ no abɔ apete ɛhɔ no na Hazrat Khalid bin Walid ɔfa muslimfoɔ no frankaa no de nkonim ɔbɛra muslimfoɔ no bi asu sɛ ɔnyɛ wɔn kandidifoɔ ɛno akyi no ɔde muslimfoɔ no aka no ɛbaa Medina asomdwie mu nti wei ne nsɛm na ɛwɔ nti ɛnɛ wei ne deɛ ɛbɛka nyampa yɛbɛtoa so bio saa bere no mɛka obi a ɔyɛ mogya adansedifoɔ ho asɛm na ma yɛ wɔn nyinaa janaza gaib inshallah nti owura a ɔyɛ mogya adansedi na ɛfrɛ no ɛyɛ ɛna kakra yɛtwa mu na ɔwu wɔ Karachi ɛyɛ Chaudhry ɛyɛ Laik Ahmed Chima Sahib ano ɛyɛ Chaudhry Nazir Ahmed Sahib Chima ɛyɛ April da ɛtɔ so du nwɔtwenim ana wɔn ekum no inna lillahi wa inna ilaihi raji'un atamfo a wɔn ɛbɔ kyenku no ekum no wɔ kwan yɛyɛ so owufoɔ no wadi mfie aduanan nso nkyeremu a ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ Jumada no atamfo yi ɛbɔ kyenku a na wɔn pɛ sɛ wɔn to Samaria sɔɔdan so nti ɛhɔnom na yɛsoma Mukaram Laik Chima Sahib sɛ ɔnkɔ no nkɔyɛ nhwehwɛmu ɛwɔ deɛ ɛkɔ so na atamfo no hunu sɛ Laik Chima Sahib ɔyɛ Amediani na wɔn ɛtwe no sea kɔduru nkɔntana bi so na wɔn de mmoba ne ɛmoba ɛboro no ma no kɔba sɛ owui na saa berɛ no na obi a ɔtɔn adeɛ wɔ hɔnom yɛ sɛ nkɔ ɔbɛma ne nsuo anom na wɔn amma no kwan ama no ama ne nsuo nti berɛ a bɛyɛ sɛ kwansini bɛyɛ sɛ mita aduasa akyiri no na wɔbɛfa ne kɔ ayaresabea nso mu kɔduru wɔn se wawu dadaada owufoɔ yi n'abusua mu no Ahmadi a ɛnam ne nanaka nso a ɛyɛ Mukaram Chaudhry Hakim Ali Sahib a na ofiri Chistian a na ɛwɔ Bahawalanagar mpɔtamu no hɔ ɛyɛ khilafata edi kan no pɛn so no ana ɔyɛ bayat bewura Ahmadi a Muslim konim owufoɔ yi nyaade a ɔhyɛ da kɔ school bebree nanso na ɔno akasa bie n'adwuma a ɔyɛ motorbike ne car osiesie na ne workshop a na ɔyɛ no ɛade a ɔtrɛ mu paa na nam ne nnwuma paa ɛne n'akoma paa na ɔwɔ nti no ɔbɛgye din bebree ma no kɔba saa na aban mpanyimfo bebree na ɛyɛ na ɔmoba ɛbɛyɛ ɔmo kaa yie ɛwɔ n'adwuma mu Nyankopɔn a ɔtumfoɔ no adom owufoɔ yi na ɔyɛ Musi Jamaat nnwuma ahodoɔ bebree ne ya na ɔyɛ krado sɛ adwuma bi a yɛde bɛhyɛ ne sɛ bi ɔbɛyɛ na ɔyɛ tahajud na ɔyɛ asɔre mprenu da koro nso so na ne ma nso so ɔde wɔn kɔ asɔre mprenu da koro na Ahmadiafoɔ a wɔn ɛyɛ adwuma wɔ ne workshop hɔ nyinaa ɛyɛ na n'abusuafoɔ nyinaa na yɛa ɔde n'ani di wɔn asɔre yɛ akyi na adwuma mu a yɛa na ɔni adagye nyinaa akyiri no yɛa na ɔde n'adwene kɔ n'asɔre so paa mpempem no yɛhwɛ nkɔfoɔ mo yɛ nnwuma a yɛte sɛ fitafoɔ adwuma no a
aya na omo eni adagye ma no kɔba sɛ tɔda na omo asɔre mpo omo ntimi nyɛ na ɔyɛ obi a na ɔde sere ahyia afoforɔ paa na ɔdɔ obi a na ɔtwa kasoronko de ma khilafat saa nso na MTA dwumadi ahodoɔ a yɛyɛ no ɛyɛ na otie paa saa nso na jamaat nsɛm ahodoɔ akɔpie wɔ asɛmdibea ahodoɔ no so yɛ a ɔkɔ na ɔkɔdi akyire nti ɛnna mmienu ansa na saa asɛm ɛba abɛsi no ɛyɛ adebɔnyɛfoɔ no ɛhyɛ ase ehunahuna no na ɔyɛ obi a na ɔdɔ Qur'an no kronkron paa na ahyɛ sɛ na onim Qur'an kenkan yie na nso so obɛyɛ panyin no na osua Qur'an no kronkron na kenkan a na ɔkenkan no daadaa na ɛtɔda so otie Qur'an na kenkan a nkɔfoɔ akan gu apawa so saa nso na sɛ ɔwɔ adwuma mu a na ɔde Qur'an no kronkron no nso so de gu apawa so ato n'adwuma mu a ɔbɔtie ansa na ɔbɛfiri mu no obi ɛbaeɛ sɛ ɔmo ɛbɛhia mogya na ɛhɔnom na ɔkaa sɛ yɛyɛ asɔre yɛ mba bɛtwe mogya no ma mo ɛde ama ɔyarefoɔ no na sɛ na Nyankopɔn so wɔ ne nhyehyɛeɛ nti ansa na ɔde firi mu no na ɔwɔ ɛyerenom mmienu ɛyɛ ne yere a ɔdi ka yɛ Mariam Laik ɔse me kunu yɛ obi a na ɔyɛ asɛdeɛ nyinaa ma yɛn yɛhiadeɛ nyinaa na ɔtwe mmɔfra no adwene esi asɔre so na ɔyɛ obi a na ɔyɛ n'asɔre yie paa ne yere a ɛtɔ so mmienu nso so ne yere no mmienu no ɔno ɔmo tenaeɛ te sɛ deɛ na ɔmo nyinaa te bom sɛ anuanom mmaa mmienu ɛyɛ mu sɛ no ɔni wiase mu nimdeɛ bebree nanso na ɔwɔ nyamso mu nimdeɛ paa na ɔdi nkɔmɔ a na ɔkasa fa kɔmhyɛni Muhammad sallam ho na ɔkyerɛ nneɛma ne yere a ɔtɔ so mmienu no ɛyɛ Farah Laik ɔse nteteɛ a me kunu de maa me no ma wofo mpo ntimi amfa ama me owufuo yi nua ɛkasa afa owufuo yi ho no ɔse me nua mpempi yɛ a na ɔkasa me nua yi yɛ a na ɔkasa ɛde fa mogya dansidie gyina berɛ ho na ɔka sɛ saa mogya dansidie gyina berɛ no yɛ a yɛka nkɔfo a ɔmo ti ɛyɛ paa na yɛ na mpempi ɔka sɛ sɛ mafa de bɔberɛ ɛba a ɛneɛ mɛgye itu aboba agu me kokom na ɛtɔ da ɔka sɛ ɛmfa ho ne atete a atamfo no ɛde yɛ bɛkɔm ɛwɔ sɛ yɛkɔ asɔredɛm kɔkɔyɛ yɛasɔre ɛfiri sɛ ɛno ne adeɛ a ɛkyerɛ yɛakokoduro ne abotere paa ne babɛɛma ɛfrɛ no Hiskil Ahmed a wadi mfie 12 ɔse me papa ka kyerɛɛ me ɛberɛ bi sɛ mehwɛ na mansuro da ne saa no nti nyɛ adeɛ makoma mpo atu ɛwɔ me papa ne wuo no ho abɔfra no da kokoduro soronko adi ne pintin gyina soronko adi na ɔka sɛ me nso so mɛda kokoduro adi te sɛ deɛ me papa da kokoduro adi no na mɛgye tu aboba agu me koko ma yɛ krado na ogya ɛyere no mmienu ɛna mmɔfra nso ana ne nuabaa na baako na ne nuabɛma baako ne babaa panyin no wadi mfie 17 ana ketewa paa no nso so wadi afe baako ne fa na ɔka kyerɛ ne yere ebire bi sɛ Nyankopɔn adom ɛba nti berɛ a ne yere ɔtɔ so mmienu no kɔyɛ text wɔ hospital no hunu sɛ sɛne Nyankopɔn tumfoɔ adom ne yɛfunu ɛyɛ yɛsɔfo a ɔhwɛ chapter society so Tausif Sahib ɔse owufuo yɛ bi a na ɔyɛ asɔre mprum da koro paa ɛyɛ nkam masɔre wɔ asɔre dɛm na na obi ɔyɛ tahajjud paa na asɔre so ɛnyɛ nhyɛ no so na ɔyɛ paa na ɔyɛ sutie de ma khilafat na ɔboa ahiafoɔ nyinaa na ɔboa adasama sɛ ɔbɛhwɛ ayɛ asodie bi a ɔwɔ ma Nyankopɔn ɛne ne fɛfoɔ nipa nyinaa ɛtɔ da na sɛ ɔkɔ baabi na obi ka mpo asɛ wɔ kwan mu a ogyina ɛhwɛ boa nipa no na ɔboa wɔn mu a wɔn ne bie na mpempi ɔfoa nkɔfoɔ so ma yɛ papa na woyi na komam ɛyɛ papa na ɔwɔ gyidie soronko ɛwɔ Nyankopɔn tumfoɔ mu na ne nka nkɔ ne ne nkonimdie nyinaa no ɛyɛ ɔde bata Nyankopɔn no adom
atamfo no tete ne ɔmahunahuna nyinaa akyiri no na ɔyɛ n'asɔre ɛwɔ bea a yɛyɛ amediafoɔ yɛ ɔmasɔre na ɔyɛ obi a na ɔbrɛ ne ho ase paa. Sɛ obi mpo ka biribi kyerɛ no ɛwɔ abufuo mu a abufuo mpo a na wayɛ din nyaade a oyiyi ano mpo ɔbɛsɔre afiri saa ɛdɔm nim wabrɛ abufuo nsɛm aba. Saa nso na ɛyɛ finance secretary anaasɛ local president ɔwɔ nom sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ mfomsoɔ bi ɛbaa ma yɛbɔ no amanneɛ sɛ sɛɛ na ɔde ka ɛwɔ ne kyanda no ho, nanso ankasa me deɛ mende ka biara na matua me biribia, na mmom sika a yɛkae na yɛ sika ɛso paa, nanso ne nyinaa akyi no na yɛ 100,000 rupees otuae. Ɛkyire na ɔmkaa sɛ sɛɛ na yɛafom saa sika no na nka wo nne ka no sɛ dɛ medi kan deɛ mayɛ Allah ɔtomfo nti nya deɛ mɛsa agye bio. Na ɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔne ne yere no ne ne mma nyinaa nka ɔmo bɛtu afiri ɛyɛ Pakistan na ɔmakɔ amanɔne. Na asɛm yi ho amanneɛbɔfoɔ no ka sɛ ade bɛkyɛ me no afiri mu no ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne yere ne ne mma nyinaa tu kwan ɛkɔ ɔman a ɔmɛnya mesom fa ahodie sɛne bɛyɛ a ne mma no bɛtumi afrɛ azan wɔ abrɛ obiara nsi ɔmo kwan sɛne bɛyɛ a sɛ ɔmo kɔduru amanɔne no a ɔmo ne mma no bɛtumi afrɛ azan na ɔmo nyinaa kaa bom ayɛ nkabom asɔre wɔ fie. Allah ɔtumfoɔ ɔnkrɔn owufoɔ yi gyina berɛ ɛmma yɛn na ɔmbɔ ne yere ne ne mma ho ban mma yɛn da na ɔmfa atamfo no nso nkɔ asotwe mu. Saa nso na ɛnɛ nso yɛanya nteɛ sɛ ɛyɛ akuraa baako nso so amadiani bɛbu no baako nso so wɔn mu akum no nkyerɛmu a ɛwɔ ho no nya mmaa. Allah ɔtumfoɔ ɔnto nhyɛ atamfo no so ɛmma yɛn da. Nti mpaeɛ a ɛbɛbɔ ama ɔma no sɛ Allahumma mazikum kula mazakin wa sahikum tasiqa, sɛ Allah ɔtumfoɔ ɔntete wɔn nyɛ wɔn pansam na ɔma nyɛ mu hu te sɛ powder. Janaza ɛtɔ so mmienu yɛ Amtul Musawar Nuri Sahib a na ɔyɛ Dr. Masudul Hassan Nuri Sahib nna kakra mu na ofirim inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hazrat Mirza Sharif Ahmed Sahib na ɔyɛ ne nana baa paa na ɔyɛ Hazrat Nawab Amtul Hafiz Begum Sahib nso so na ɔyɛ ne nana baa ana na ɔyɛ Mirza Dawood Ahmed Sahib nso na baba na ɔyɛ Musia na ɔyɛ meame nso so menua Dr. Masadul Hassan ɛka sɛ Khalifa odikan ɔtɔso mmiɛnsa ana ɔyɛ ɔmaware ho nhyehyɛeɛ huzu ɛmmisa ɔbaa no mpo amfa awareɛ ho na saa nso na wambisa na wofo mpo na obisa me papa ɛfa awareɛ no sɛ ɔyɛ awareɛ ho nhyehyɛeɛ bi. Nti berɛ a Khalifa ɔtɔso mmiɛnsa ɛbɔ Dawood Sahib amanneɛ ɛfa saa awareɛ wei ho no ɔkaa sɛ yɛmmɔ mpaeɛ nyɛ istikhara kaka na huzu kaa sɛ ma yɛ istikhara nti no wonhia mpaeɛbɔ bia bio. Nti awareɛ no ɛkɔɔ so nam so ma Nyankopɔn adom ɔmotena awareɛ abrabom mfie 22 na ɔmotena ɔdɔ ne ntimɔborɔ mu na ɔyɛ obi a ɔyɛ n'asɔre paa na ne som ɔmfɛndi agorɔ na ɔboa ahiafoɔ na ɔmo ne bi na ɔyɛ ahɔwogye na ɔgyidi wɔ Nyankopɔn tumfoɔ mu. Na ɛnna mfie kakra mu no onya ɔpɛ sɛ ɔbɛkenkan Qur'an konkro no asua mu adeɛ adɔ mu so kɔ na obisa nsɛm ahodoɔ firi jamaat animdifoɔ ahodoɔ na ɔwɔ ɔpɛ sɛ obɛsua nyamesom mu adeɛ nso so. Saa nso na Dr. Sahib ka sɛ me bɛyɛ dɔkta no na meyere ɛyɛ adeɛ a na ɔwɔ nsa soronko ɛwɔ me dɔkta me bɛyɛ ne mu. Ɛtɔ da na sɛ mewɔ emergency mpo a na ɔbaa na ankasa abɔ afɔreɛ sɛ ɔno nso ɔnkɔ baabiara. Na ɔyɛ ɛnna kakra mu na ɔyare kakra bɛyɛ sɛ ne mfie na mu no nanso ɔde abotere na agyina yareɛ n'ano. Ne ba bɛrima ɛyɛ Dr. Khalid Nuri a ɔwɔ America ɛtɔ da no aba Fazil Umar Hospital aba bɛyɛ adwuma kakra. Ɔkasa me maame yɛ obi a na ɔyɛ nɔkwafoɔ paa na nakoma mu faa ɛde ma Ahmadiyya Muslim ko no na ɔwɔ ɔdɔ soronko de ma khilafat nyadeɛ maame de ne ho hyɛ huhu bra ne nkɔfoɔ na ntintwitwa mu
na sanso na konkonsan so nya de ne woni mu na okenkan Qur'an konkron na ote ase nso na osua bosham Islam na ngoma hodo na o taskara ngoma no so wono ho abire bia na okenkan se hwe na o pe pass obekenkan eye enuema hodo a efa abakosem ho sanso na one nkrofo a wo mu eye nhwehwemu ewa tetensem ho na ono mu di nkomo nti ebrebe ya na wo mo ye nhwehwemu no timi etu fom na wo ye nhwehwemu asase nim na obalend ni so no ne medi ho nkomo ne baba nso kasa me maame obi a oboa nkrofo bebre wo mo aware mu na wo mo ye adwuma ma ye nso wo mo ma no oboa wo mo pa na otre nkrofo bebre nso Qur'an konkron na kenkan na no yobi ohia nkrofo de sere ene anwenwen ne hia wo mo ne baba ba ko mubaraka enso kasa me maame obi a no pa kenkan pa na se ye boshe miza Islam ngoma a fa wiase ho fa kristosomo ana fa hindu som ho okenkan ngoma ho de bebre ewo nkasapa hodo mu nti no onim de pa na no yobi ewo obuo soro nko de ma omo matu omo ho ama amade adwuma na oboa me papa ebra hodo nyina ebra me papa eko na homeje me papa etu ni hu so ma amade adwuma wa bra nkane nyina mu nko betimi asa pa adwuma wo fro wo wiase yi mu na nke betua na ka kese enso na yire kase me papa obaba yi kase eye me papa busuanfo a wo mu enya mediafo ebai na wo mu so kansama hodo bebre efa me maame ho na bibia no ya no wakatra yense entwe krata nkoma khalifatul masih afutu ahuzu de bema ye no ene na momfa mba mo bra na no ta kasa ma mun sai mo mre ewa akyinie ene eko ahodo mu sanso na driver a o Tahir Heart Institute Jalal Ahmed Khan o se na maami ye oba nyamesurofo na obo no ho modern pa na obo ahiafo nsoso empempi ni se yetu kwan ya na odwene ho pa na ya na yetu kwan so a ode Qur'an konkron no egu apawa so na ode ahye fidiem ama abo ene ne nkyerase na o kyerese oyobi a ohwe meyere pa na memman so na osaka sese yakokro kesie mu na yakoto nioma titirisi yako Islamabad ni Rawalpindi ya na nkrofo nim no ya na omo ebisa ne se ofiri hin na bai ya na okase sese ne yefiri ba bi e won akoro abwa ba bi a mekunu eye adwuma hospital ne hono yako ya na wonsuro bibia se obeka na chi akyere nkofo so ya mede ne Yakopon fa na humoboro ngunu so na nkro no gina brema yenda de toso biu eye Mukarram Hassan Sanogo Abubakar Sahib na oyelo commissioner el Burkina Faso na kaka no finu abra di mfie adusia mensa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un eye Ramadan busumi no debia na oma darsul Quran ojula kasanim na sanso na ne darus na ya na omo ebo no Radio Islamic Ahmadiyya so impo ansa na obe free mu no eye match da to so aduonu mienu no oma lecture baako na hyase adusua no ko so obobo dialaso eye Burkina Faso kro baako na eno akiri no oko Mauritania eno akiri no oko Jamiatul Azhar ewo Egypt kusua Arabic kasa no wedari mu ekwadere mu na oyobi ana Arabic kasa no otiniye pa na oka eda hoboko na eno akiri no ofiri Azhar Saba Ivory Coast na obete ono ankasa ne suku ohono mu ana owo mmofra bebre na oyobi ana na no atepa nti na no tie nti no obeji din wo Ivory Coast Ntebra Ahmadiyya asofo no ko se omo kokanya mesemo sabe hono atamfo no kofa Abubakar Sahib se omra na ommekasa ene Ahmadiyya fo no nje chinie na ono akasa yobi a
na ɔde n'anoteɛ no hoahoa no ho. Na saa da no ɔse ɔhyɛ atare kɛseɛ etutu taataa bae sɛ ɛnɛ deɛ obɛdi ahmadiafoɔ no so nkonim na anam so ama n'anya din bebree. Na Nyankopɔn Tumfoɔ de suban pa bi ahyɛ ne mu sɛ ohunu nokorɛ no sɛ na nokorɛ no wɔ ahmadiafoɔ no hɔ, na ahmadiafoɔ no wɔ agyinasoɔ wɔ ɔmo nsɛm no nyinaa. Na ahmadiafoɔ no maa no nwoma bi yɛfrɛ no alkawlo sarih, na ɔkenkan nwoma no wieɛ no, na ahmadi asɔfoɔ a ɔno ne bɛdi nkɔmmɔ no yɛ Abdurrahman Kanati Sahib na ɔno Abidjan. Na Nyankopɔn adom ɔgye ahmadi a ɛtom ɛwɔ afe apem 986 nim. Saa berɛ na wadi mfeɛ bɛyɛ 24 anaasɛ 25. Bayat akyire no ogyae ɔno ankasa ne suku a wate no, na edin a na nka wagye no wɔ wiase no so ogyaeɛ. Ɛhɔnom na ɔbaa French speaking, ɔkɔ Ivory Coast kɔyɛ adesua bi a na yɛde ma wɔn a wɔte French kasa. Ɛno akyire no ana ɔbɛka Ahmadi asɔfoɔ no ho, na akyire no ɔbɛyɛ Ahmadi asɔfoɔ a na wɔdi mu paa na wabɔ ne ho mmɔden na n'ano ate paa. Na n'ani a na ɔwɔ ne adeɛ nya nsonso nkɔfoɔ so paa. Na edi kan no ɛyɛ afe apem 990 nim ana yɛde no to Burkina Faso, ɛyɛ Mukarram Idris Shahid Sahib. Ɔno na ɔka nyamesɛm kyerɛ no, na ɔte Jula kasa no, na ɔma ɔbɔ mmɔden ka nyamesɛm ahodoɔ ma yɛtumi tintim jamaat wɔ mmeammea ahodoɔ bebree. Ɛyɛ afe apem 990 nim no, ɛyɛ Dori kuro no a yɛkum ahmadiafoɔ wɔ hɔ no, yɛde no ɛkɔɔ saa bea no. Saa bea yi na ɛyɛ na nkurɔfoɔ ɛka Arabic paa, na ɔmo ka Arabic de kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔmo te Arabic kasa no. Na bere a ɔbaa hanom no, ɔne maalamfoɔ bebree ɛyɛ nyamesom mpensempensemu na ɔde ɔmo so nkonim. Ɔka nyamesɛm ma no kɔbaa sɛ ɔmo a ɔmanya ahmadiafoɔ maalamfoɔ no, na ɔmo suro sɛ ɔmo ne ɛbɛhyia ɛwɔ anɔbaabayɛ mu. Ɛnam so ma ɔbɛgyee din ɛwɔ saa bea hɔnom. Na ɛnam so ma yɛtete jamaat bebree wɔ hɔnom, na nkurɔfoɔ bebree frɛ no Sheikh nimonyamfoɔ. Saa nso na ɛyɛ 1991 no mu no, ɛhɔ na ɔde kɔhunu Imam Ibrahim Badiga a yɛkuu no Mahdi Abad no. Ɔbɛyɛ n'adamfo paa na ɔbɛgye Ahmadi atum. Akyire no ana ma Ahmadi ɔbɛyɛ nsoromade ma Ahmadi a ɛwɔ afe 2023 nim. Yɛhwɛ afe 2002 nim a ɛyɛ Ahmadiyya radio a ɛdi kan paa no ɛwɔ Bobo Diallo som no. Abubakar Sahib ɛne onipa a na ɔda ano a ɔkasa wɔ so, na ɔyɛ obi a na ɔka nyamesɛm paa, na ne nyamesɛm ka no duru nkɔfoɔ mpempem hɔnom, na nipa mpempem na ɛtumi bɛgye Ahmadi atum nam ne so. Mpɛn pii na ɔtumi nya akɔnya yɛ adwuma ma National Army la. Nti bere a na ɔfiri mu no mpo no, na ɔyɛ Secretary Rista Nata, ɔhwɛ awareɛ nhyehyɛeɛ so. Afe 2012 no, yɛde no ɛkɔ Mali kuro bi yɛfrɛ no Sikaso a ɔyɛ nnwuma ahodoɔ bebree de som Jamaat Ahmadiyya. Afe 2019 no mu a ɛmabunu bi ɛyɛ ɛte atua bi tie Ahmadiyya Muslim kuo no. Huzur manyamfoɔ sɛ mesaa ɛsaa soma no kɔ Bobo Diallo so. Ɛhɔnom yɛsaa ne Jamaat President, na ɔde ɛkokoduro nyansa mmɔdenbɔ na mpaebɔ ana ɔde di nkonim ɛma saa basabasa no nyina ɛfiri hɔnom, na saa nkurɔfoɔ no nyina ɛsa ɛkanya yɛ ɛbayɛ ate bio. Ɔgya ne maame, ne yere, ne ba, ne nuabɛrima, ne mmammarima mmiɛnsa na ne nanaanom nso so. Na ne yere Aisha Kulibali ɔka sɛ ɔyɛ obi a na ɔyɛ krado sɛ ɔbɛsom Islam, na ɔnni apɔmuden nyinaa akyire no. Abere bɛ ɔde Jamaat dwumadi edi n'anim, ɔde nyamesɛm ka dwumadi edi n'anim. Ɛtɔ da mɛka kyerɛ ne sɛ ɔho mfa na gye ɔhome, na ɛna ɔka kyerɛ sɛ mematu me ho asi hɔ no ama mede adwuma. Ɛno nti kɔpem bra mɛhome me mfra ma ɛtwa tɔ no mɛtɔ akɔ so yɛ amede adwuma. Na ne yere no ka sɛ fiti bra yɛwareyɛ no ɛnyɛ adeɛ da bi aba sɛ ɛnɛ deɛ meyare anaa me ho mfa me ntimi nyɛ tahajud. Na ɔsɛ ɛberɛ biara obi bɛba ne nkyɛn
afiri kuro nim anaa jamaat dwumadi nti no ntɛmpara na wakɔ akɔhwɛ aboa nipa no wɔn ya na ɔne nkɔfoɔ ɛtena yie paa na ɔne afipamfoɔ abusuafoɔ nyinaa ɛte yie na ɔkenkan koraa no kronkron yie na ɔyɛ afa susuo soronko na ɔyɛ obi a ɔdɔ kɔmhyɛni Muhammad sallam pa wei ɛne atuhuamafoɔ no wɔn fa susuo ana yɛn asɔfoɔ nti ɔsɛ asɔfoɔ nyinaa ɛhwɛ apa yi na wɔn de ne si wɔn ani so Nyankopɔn tumfoɔ ɔmmɔyɛ no ma Ahmadiyya Muslim ko no nkurɔfoɔ a wɔn te sɛ yi daa. Idris Shahid Sahib ɔyɛ former Amir de ma Burkina Faso twerɛ sɛ Abubakar Sahib yɛ obi a ɔka nyamesɛm aberawa mmerɛ mpo na ɔka nsɛm a ɔde sereɛ na ɛka na gyina so ɔde bɛka ne nsɛm yɛ adeɛ emu odu obi antimi mbubu no na local missionary nso so ɛyɛ Darabul Hassan ɔka sɛ Ustaz Abubakar Sahib yɛ obi a na ɔdɔ kɔmhyɛni Muhammad sallam pa ɛberɛ bi na yɛkenkan Suratul Ahzab na yi mu ɛtɔ so 38 na yɛkasa fa kɔmhyɛni Muhammad sallam aware a ɔde ware Hazrat Zainab bi no na nana madifoɔ malamfoɔ ɔmo ka saa asɛm na ɔmo ka no asɛm kwan yɛayaya so no ɛnam so ma ne werɛ hoe na ɔka sɛ mo deɛ na mo ka nsɛm fi sɛ yɛde fa kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɔno na ɔdi mu abɔdeɛ nyinaa mu no ɛno nti sɛ nkɔfoɔ bi sɛ kasɛte kɔmhyɛni Muhammad sallam a sɛ nkɔfoɔ bi kasɛte kɔmhyɛni sɛ ɔmo deɛ ɔmo fa ne sɛ ɛyɛ animtia na ɔmo bu kɔmhyɛni nanso ne nyinaa akyi no Ahmadiyyafoɔ a yɛn yɛbu kɔmhyɛni Muhammad sallam no wɔn bu yɛ sɛ yɛn nyɛ nkɔfo pa ɛno nti sɛ obi fa kɔmhyɛni Muhammad sallam ne din na wanka ne yi a na wasɔre te sɛ sekan yɛ ɛtwa afiri ne bɔham sɛ ɔsɔre atie sɛ nipa no Nyankopɔn tumfoɔ ɔnkɔ ne gyina berɛ ɛmma yɛn daa na ɔmmoa ma ne mma ntimi ntoa ne papayɛ ahodoɔ so na ama ne nsa nka mpayɛbɔ ahodoɔ a wabɔ. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر